Abusia eha aye Pemampem TV na yedema piem ewo Offuman eho ena Atipimhene of Offuman Traditional Council eye nana Pemampem Owusu Bekoe the first adane atoni benkum so nananom de amamani amane agu akwan mu a omo eye na ayie na wei ena chese Offuman Manhene a ono ena eye ayie esi ne nan so eye nana Kwaku Gyan Borokour di nanim onyam apiemu ewo sa adwumadie ase a yesi pani behwe esiwani na yesi oka kire atitiri ni adintini ebufa so efirachichiri ene benche ede omanim nyam ebepiemu ewo sa ayiyoyi ase a na chese enye fadi agrokra na eye Offuman Manhene ene Atipimhene of Offuman Traditional Council no omotre odopa ekire amamani amane a ese na efata se yede esom ohinpon a wadane ato ne binkum so eniti moma yanje bre na yenhwe amamani amane chinchenche pa a esubi emada a eto dwa ewo nana Pemampem Owusu Bekoe the first ayiyo ase ayiye no eye kabehwe dia na yentimi enyi emma ensefo ani kunani emfrimu yadamase. Our cherished viewers, I welcome you to Pemampem TV. This is your favorite darling boy, Agent Fana. And if this is your first time, please subscribe to our channel, share our videos, and also don't forget to drop your comment. Abusia for Pemampem TV, said the Edi Kankai and on our team. Yebu yakatem edi chiremu ewo Offuman Traditional Area na ho ena nana Atipimhene eye nana Pemampem Owusu Bekoe a odi kan adane atoni benkum so na Offuman Manhene eye nana Kwaku Gyan Borokour etiadwamu na ye nana Atipimhene enso etwa adwadwo na oti ayiketa so na ajamfo ejamomo na o hwa epanyifo mu Offuman Traditional Council nyina ede omanim nyam ebetai ohonpon achi ene no eye sa ayie ntotoye no eja Atipimhene ekwan kuse na empani sa asase due ne amani hunu na ayiyo enso eyade a empa nipa de sani ho da na eka amamani amane ho na yede kire do abra odesani a wa duru ni mpani fie so ana wabobra na waje oman ni yie afimu adane ato ne benkum so nti yeka Atipimhene dia na chese amanfo echimu se oye asundwe hene na one de ye friend fate jamane nka ono de opa ye no wa meprehwe e watasefo asase so se obepre enkamomu emputuo odo ahobrase ene odwo ene ma eye Offuman man ene ne manfo na ni wo nyina ene se nananom etena se na ajamfo ejamomu na uhwese adofo etempenten kwade a na chese Atipimhene omo ahwere adekase pa na ohwe na brabo ene ne niema wahye se adasa anase odasani ewatasfo mudi a na chese esubi emada a Offuman man no enja ni din eboda na omuwe so emfini da biara da na nananom ese amamreho yentontwene amamma yentoto na se eninti no yesese netie eka wonanti ana aka woto sanso na se hini nya na enyi so enyanti ena Offuman Manhene na Kwaku Gyan Borokour edi na tankodwa nyina etina ye ase eye eda fiada memenda kwasiada enyina na nananom atrankodwa ewa ase a omutwa ejadwo na nana Borokour ene na tankodwa no wo hwa amamre chenchirenche a ebi mada ena omo hyehye edi ma yewura Atipimhene nana Pemampem Owusu Bekoe a odi kan na wo hwe Offumanfo omo ho keka ene eye omo ahofama ahodo a omo de som ayiyo yi mu a na chese enwanwa papa na ayiyo yi ye kan ye jakwan dia na eye me nwanwa pa ene emma nkamomu kroje ene odo a omudi ye yie no na pani behwe na enso ka kire to face ahodo a na save yourself ekoso ewo sayiye mu a na chise na kwasiada no wa okọ no na obedi ho adanse se ayie no na eye abempo yie
na ɛyɛ yipɔn paa a na nananom ɛmfɛ ɛni agorɔ na adɔfoɔ nso ɛnsi ne fam na yɛbɛsrɛ sɛ mo ngye brɛ wei ɛyɛ abra ɛyɛ Offuman Traditional Council led by Nana Kwaku Gyan Borokour na ɔmo kɔhwɛ ɛyɛ Atipimhene ɛyɛ Nana Pemampem Owusu Bekoe na ɔmo ɛde anidie a ɛsɛ ɛfata ɛgya no kwan na mamre a ɛsɛ fata no mpanyinfoɔ ahwie agu akwan mu ɛne ti Pemampem TV sɛ yɛ report deɛ a na wei nyinaa ɛyɛ sɛ yɛwura a ɔyɛ Nana Pemampem adane ato ne benkum so bɛsrɛw sɛ ɔba so a wahyɛ na walike na wɔgye brɛ after dwumadie no sɛdeɛ ɛsi ɛfa ɛkɔɔyɛ. Offuman Manhene na Kwaku Gyan Borokour to so bieno ade na hema na mobia ade wota kwanya nyina ade adofo hye nyina no na baki ade kwanyifo ade ma nyina ya kwa ade hyade kira busie na mama ne dom nyina kwa bakwa so ko so sama kwa nyina ba bia bi wo bia no bia bi wo bia no mama ebinya krado hamayen yo Abisa from Mr. Manfa we entuja na yenia no opekwan yakọ obi afa to mami yo let us we eye ensabodi asabre be kan se efe wo munya fo yade nyina Mr. Mrs. Atapimhene de dona asa arese dia mono am se enyima ne doti ya wo papa en kan se million ba ko esi wo na achi so na wo dia wan kan ya ayi fo nyina se
Kwaku Gyan Borokour to Subiano, Nagosia Mopia, Bahimani, the Buddy before, Atanasi, Okomana Kwaba, and I feel you, Fiamma. Never that way. Nabusia. Penny near Busia, Funny, Janumina. See, I would have drew Hadia, or Mobe, or Mabema, Yura, and Ananumina Aquaba. Nana Pemampem Owusu Nana Owusu Bekoe on the bush and the dome. I do say, what to Benufuya, Moba, Naba, my papa. No money. From we know when you know, which I said, we do not know what to do. I said, she's on my No.
Abatire Manhene neto no that's your group. Nana masuna for asuna kugafuna nana mayo asuna sriti nana nom mutisi kato prada nana nom Rawa kocha ma munim sika sibre. Mona mo here. Sika pa mutire na mo na ngu sika ya wa mo. Aya se da se wo twentwen so twetwere pamfo. Otuma fache otuma fache. Wa fache frafoi.
so na achie bi asem de previous and na yesika na say apade de sikokro pa na defa mu no yes abode na obo na mo se de ebe ya adwuma de ebe tuma mi pena na Pemampem ne kura wo koyi se me previous awo enenenti na na ne pamfo kasa na na mchire mu a million yi na wode entuma so kata na amana na Pemampem ne kura wo koyi awie pe ya de mai sia ya budget tie na nase awusa fa momra na me kire ba bia na wo na for your pastor PC man no ere ma se mo ko na nche na your pastor man no meslamo ona ete many be set to so asna for meslamo tumnika na mo ko pastor man no madaresh no you see asna for meslamo na ewo bi fa so wa mo be na se ona na o ha chiye ni so oni ne dom ere ma se hey na ma anko ba e ho ne se sa bi wabra ya mamre nyina wie no nananom abusan panimfo asre kwan afre na Kwaku Gyan Borokour to so yelu Offuman Manhene wo makwan se osom a aye methodist asafo no aduru ha sansa na papa Atipimhene wo tena se na methodist asafo mu na osom awo se sa asuri ye ewo ye ase ehye ni ya arenti amra bu se be ewu so na sramo aguru bia awo kwade ase no ani de ma da ko ma ne kofo ma ye na fe asafo ense odu adi ase se be yo lu bia na de aka bia de akwa so sramo se wo gina ho a enkonya be bire wo ho mo be bia atena se oye aye efiani a oye ofumani oye busuani a srawo bibiara ese na sumdwe dempo ema ye gidie pa oye yi ohunu so konim daga wa me no wo nkonim hallelujah amen. Yabesre na abusia yewasiesie ne se ode ye papa abakasam ebebre ye no eni die kwan so famre ye ntentem wia enye me kunu keke na oye me yam kopra po me de mere aseni mu opofra oye opofra ewo apanya sayina emu mi wa wodo tima ye na wo hono bia mo oye bia ope no kware wotini wo bia wo ya kwadefo esanse mikunu na wo ye de yefo wo ye sie na ho keka feye enonti ne na nyina aperjuma tin wanyame ademuti mene nana enya amredi na yesubo mu na yesibo mu enso nana edafo wo kodie na nsumi re emfiri wo da meka wo da bia